soro ene asase betwa mu akọ enso Nyankopɔn asɛm de etim hoda Ebremu yetoa adesua efa abɔfo miɛnsa nkra nsɛm no ho na de yedru so no wato din sɛ na temu don no edu na temu don no edu na nsa ne bɛkɔ saa adesua su no meto nsa frɛ sɛ kame ho na yɛ mɔmpae nsɛ Onyankopɔn ho nkronkron no nkyɛn tumi ne nyansa ma yɛ mɔmpae yɛ na gya yɛda wase wa kwanya wodi ama yɛn sɛ yɛnsua watemu don no ho asɛm yɛto nsa frɛ sɛ boa yɛn na yɛntumi nte saa nsɛm yi ase yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ anim sɛ ma ho nkronkron no kora kwankyerɛfo no ma yɛn nyansa ɛma yɛn ntiaseɛ na ma yɛ akoma a sɛ yɛhunu wasɛm a yɛbɛtu ho anamɔn na ahyɛ wo din kronkron so animuonyam da wasese watie yɛn mpaebɔ yi Kristo Yesu din mu ɛne yɛbisa amen. Migidi sɛ wasiesie wo ho sɛ saa adesua a ɛfa atemmuo dɔn no ho no woni mebenya mu kyɛfa moma yɛnkɔ ɛyɛ adisɛm ti dunan kyemu a yɛ nsia ne nson Revelation chapter 14 verses 6 and 7 ɛhɔ ne yɛnya ɛyɛ yadesua a yɛsua no edin efiri ɔsɛ na mehunu ɔbɔfo foforɔ a otunam soro mfimfini a okura da asɛmpa bi rekɔka kyerɛ wɔne a wɔte asase soɔ ne aman ne musuakuo ne kasa ne nkrɔfo nyinaa na wɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ monsoro Onyankopɔn na monhyɛ no animuonyam efiri sɛ n'atemmu dɔn adu na monkoto deɛ wɔyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne asutire no nti bɔfo a odi kan no nkransɛm a ɔde ɛma ɛne sɛ yɛnsuro Nyankopɔn yɛnhyɛ no animuonyam yɛnkoto ɔbɔ adeɛ no adentia ɔse efiri sɛ n'atemmu dɔn no adu nti deɛ ɛma ɔhyɛ nsɛm a bɔfo a odi kan no ɛde ma no nyinasoɔ ɛyɛ sɛ n'atemmu dɔn no adu ntia na ehia ma me no mmienu sɛ yehunu brɛ pɔtee a atemmu dɔn no ɛhyɛ aseɛ firi sɛ brɛ a yehunu no deɛ bebue me no mmienu ani na ama asɛm no ayɛ asɛmhia ama yehunu mmerɛ nso a yɛte mu na yɛtumi atu anammɔn a ho nkronkron hwɛ sɛ yɛtuo awie brɛ mu no na ahyɛ Onyankopɔn so animuonyam na me nuanom sɛ wotie kasa na atemmu dɔn no adu a kasa a ɛma yɛhunu sɛ brɛ bi mu atemmu no ɛsoen anaasɛ brɛ bi mu atemmu dɔn no ɛhyɛ aseɛ kasa no anyɛ sɛ atemmu dɔn no ɛrebedu a ɛbɛme yɛ adwene sɛ daakye bi mu asɛm bi mu ɛna yɛnhwɛ no kwan nti wɔtwerɛ sɛ mu no ɔkasa fa atemmuo ho sɛ atemmuo dɔn no adu timi nuanom etwasa me no mie no to yɛ boas ne yɛhwehwɛ mu yie wɔtwerɛ sɛm no mu sɛdeɛ wɔkyerɛkyerɛ fa atemmuo dɔn no ho yie firi sɛ kasa a ɛwɔ ka wɔ ha no pɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ atemmuo no ɛhyɛ aseɛ brɛ bi mu anaa ɛsoe brɛ bi mu ti na wɔ sɛ efiri sɛ n'atemmuo dɔn no adu na ɛbra a yɛbɛhunu sɛ n'atemmuo dɔn no adu no nkransɛm a ɛtoa so ne sɛ ɛni na yɛnsuro Nyankopɔn na yɛnhyɛ no animuonyam na yɛnkoto deɛ wɔyɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne asutire no anuanom ne adɔfonom wɔ twerɛ kronkron no asɛm a ɛwɔ Daniel chapter 8 verse 14 ɛyɛ safoa a ebue ma me no mmienu hunu mmerɛ pɔtee a atemmuo dɔn no hyɛ aseɛ ɛwɔ yɛwiase mu ɛno nti bɔmmɔden na ne menkɔ Daniel ngoma no tie yɛn wɔtwetwe mu a yɛ dunan no ne yɛnkenkan nsɛm a ɛwɔ hɔ no Awurade asɛm ni ɔsɛ na wɔka kyerɛ me sɛ ɛbɛkɔ akosi anwummerɛ ne anɔpa mpinu ahasa ansa na wayɛ kronkron bia hɔ yie saa nsɛm yi ebue ɛpono ma yɛn ma yɛtumi te mmerɛ pɔtee a atemmuo dɔn no ɛhyɛ aseɛ na me nuanom sɛ yɛte ɛyɛ ntomadan no adesua a wɔde ɛma wɔtwerɛsɛm no ase a ɛyi a ɛbɛma yɛate Daniel asɛm a wɔka no ha yi ase yie paa ɛne ayɔnkofa a ɛne atemmuo ɛwɔ nuanom ne adɔfonom ayɔnkofa kɛseɛ ɛda Daniel chapter 8 verse 14 ɛne Revelation chapter 14 verse 6 and 7 ɛntamu yie paa
na brad suana to aso no menu mie no ebeti ase ye pa na kronkron bia a wo se waye obeye ho ye ewo impinu ahasa no wachiri no se yebete ene atemuo ase ye pa gese ye kai adwene ewo ntomadan no dwumadi a na ekoso ewo mu ho timoma yenko eye Hebrewfo engoma ne tie ye nkronchemu aye nsia ene enson no sɛ de osomafo Paul kai enfa osom dwumadi a na ekoso ewo ntomadan no mu no ho. Hebrews chapter 9 verse 6 no say na osiesie nioma yi saa a asofo no kɔ ntomadan a osi mu kane no mu daa kɔyɛ osom ho nnwuma nti wɔ ntomadan no mu no ɔfa a edi kan a esua ho ade wɔ daa sempa no mu sɛ wɔfrɛ hɔ kronkron bia hɔ no na asofo no yɛ adwuma wɔ hɔ daa na ebra obi a wayɛ mfomso de adwama a woni dem ana abo a woni dem bɛba afɔrebɔ no bra sɛ nipa kro no akum abo na wie no na wahwe ne mogya agu no sɔfo a wodi dwumadie saa bre no mbɛfa mogya no de akɔpete ɛyɛ ntwamutam a ɛwɔ kronkron bia hɔ no na bra wɔyɛ saa no nyina no ɛyɛ de ɛkyerɛ sɛ saa nipa ɔbɛbɔ afɔre no anya ahoteɛ ana wanya bɔne fafiri ana wanya ɔgyeɛ nso ne bɔne no abɛka ntomadan no mu nti ɛma ntomadan no ho egu fin na nam sɛ na daadaa som a na ɛkɔsoɔ ɛwɔ ntomadan no mu no ma ntomadan no ho gu fin ti no na yɛwɔ afiafe som a saa ɛsom no mu no wodwira ntomadan no ho efiri ɛho afidie nyinaa mu efiri ɛho bɔne nyinaa mu na no na Paul saa kai adwene wɔ ho biem ɛwɔ Hebrews chapter 9 verse 7 sɛ na deɛ ɛtɔ mienu no deɛ osofo panyin nko na afe daa okɔ hɔ preko onya mogya a ɔno ara ne ɔman no mfomso nti ɔde kɔma ɛno nti wɔ ɔfa a ɛtɔ mienu ɛwɔ ntomadan no mu no a ɔfrɛ wɔ kronkron bia hɔ no na dwumadie ɛkɔso ɛwɔ hɔ nanso na yɛ afe mu na dwumadie no ɛkɔso na saa ɛbrɛ no to a osofo panyin no nko ara na netimi kɔdi dwumadie ma ɔman mu no nyinaa na menuanom saa afiafe som a wɔfrɛ no mpata da no mu no ɛna na wɔ siesie kronkron bia hɔ yie anaasɛ wɔyɛ kronkron bia hɔ yie enti kasa Daniel chapter 8 verse 14 kasa na bɛkɔ akosi anwummerɛ ne anopa mpinu ahasa ansa na wɔyɛ kronkron bia hɔ yie no ɛyɛ deɛ ɛtwe yadwene akosi mpata da dwumadi a na ɛkɔso a na emu no wɔyɛ kronkron bia hɔ yie anaasɛ emu no wɔyɛ ntomadan no mu yie ɛso na menuanom moma yɛnte dwumadi a na ɛkɔso ɛwɔ mpata da no mu ase fisɛ ɛyɛ deɛ bɛboa yɛn ama yɛhunu ɛyɛ atemuo dɔn no dwumadie anaasɛ atemuo dɔn nsɛm no ase yie paa moma yɛnkɔ ɛyɛ Mose ngoma ɛtɔso mmiɛnsa eti ɛyɛ dunsia yimu a ɛyɛ dunsia ɛne aduonu nkono ɛne aduasa no Leviticus chapter 16 verses 16, 29 and 30 no moma yentie Awurade asɛm moma yenhya asɛm mfamfiri verse 15 no ne yenhunu dwumadi a bra asɔfo panyin na hyɛn kronkron bia hɔ no ɔde mogya a ɔde kɔwura hɔ no ɛkɔyɔ Awurade asɛm no ɔse na onkum bɔne ho afɔdeɛ papo a ɔyɛ ɔman no dia no na ɔmfa ne mogya nkɔ ntwamutam no akyi na yɛ sɛ kronkron bia hɔ no na ɔmfa mogya no nnyo sɛdeɛ ɔde nantwinini no mogya ayɔɛ no na ɔmfa mpete mpatadwa no so ne mpatadwa no anim nti mogya a wɔde bɛkɔ ɛyɛ kronkron bia hɔ akɔdi dwuma ama ɔman no ɔde bi ɛpete mpatadwa no so ɛne anim verse 16 na ɔmpata ma kronkron bia no Israelfoɔ no afidie ne wɔn mmara a wɔtoe wɔn bɔne nyinaa nti na saa na ɔnyɔma ahyiaeɛ ntomadan a esi wɔn mu no wɔn afidie no mu ɛno enti wohwɛ nsɛm a yɛ kenkan yi a ɛma yɛhunu sɛ wɔn pata da no mu no ɔsɔfo panyin no pata ma kronkron bia no na wɔsan pata ma Israelfoɔ afidie ɛne wɔn mmaratoɔ ne wɔn bɔne ahodoɔ nyinaa nti kasa no ɛkae yɛn fa sɛdeɛ Daniel etim nwɔtwekyɛmu 9 no ɛkasa no sɛ nkosi mpinu ahasa no ɔbɛyɛ kronkron bia hɔ yie
mpata dwumedie no ena no woka ho asema na mo yehwe verse 29 no Leviticus 16 ho a wo say na yei enye moda hyede bosomi etoso nson no da etoso du no momre mokra ase kroni o ohohu a obeso amu o monyo adwuma biara na dano na wopata mo digra mo na mo ho ate afre mo bone nyina mu Awurade anim entina ye se mpata da na ya afiafe som no eye dakuni ne som ye pa ma oman no na emfa ho nsa wo ye ohoho a obesra won sadin wo oso nya chefa wo sa adwumadie nim firi se wo dwira oman mu no nyina ene kronkron bia ho en ntumadan no mu nyina ho bone afri ho nti so ye kro ohoho na wo de bone besra won a wo sa nipa kro no enam se na sa adwumadi a ekoso no eye adwumadi a ehu na adwumadi a na twa se wode ahobrase tu ho na mo nti no na sa ye bra emu ohu ye nti no se wantu na mo atwa se wotu a na de oseye ene brese nipa kro no nti anuanom kronkron bia ho nsiesie ana ntomadan no mu nsiesie no na ye de ekoso ewo eye mpata dan mu na anuanom ne adofonom saa dai na eye atemu don ma oman no na mama yenhwe Leviticus chapter 23 verse 27 to 30 na yenhwe saa asemi enyina so ye pa Leviticus 23 verse 27 to 30 no say bosomi a etoso nson yi arada a etoso du ne mpatada munhia nhia kronkron na mummre mokra ase na mumfa ogya afode mmre Awurade na eda no munyo adwuma biara efiri se eye mpatada a wopata mamo Awurade munyankopon anim na wokra biara a omre ne ho ase dano no obetwa no afri ne man mu atwene na wokra biara a oyo adwuma bi saa dano no mesei saa wokra no afri ne man mu nti asemu Awurade de ema ewa hanie se obiara a omre ne ho ase ewo mpatada no mu no saa nipa no so wono ankasa besei no afri oman ni mu na kire se mpatada no esan eye atemuo emmere ana atemuo don ema oman no firi se wanfa saa adwumadie no ade hia wo saa nipa kro no Awurade se obesei wo afri oman no mu anuanom se saa mpatada yi to na se sofo panyin no eye adwumadie soronko ama won ewo kronkron bia ho a na eye mmra bra oman no ewo ntomadan no abonten no wo mo sre won bone wo mo bre won krase eye mmra wo mo bre won ho ase Awurade animu ka won bone a waye nyina eye mmra wode nsiyo na wonye chinye wo won bone ho na mmomobie wakoma mu enya akoma mu foforoye enya ahote efiri se ahote asurunku bi ekoso ewo ntomadan ni mu na se wamfa ni bre ni nsiyo a ene namo ya saa ahote na ekoso o man mu no mu nyina no wanhwe ya won sanka bi na won sanso anka bi dia ene Awurade asem no nso ne se obesei wo afri o man ni mu nti ne yen hye ne nso ne se na saa empata dai esane eye atemuo da ma oman no anasa ya atemuo don ma oman no afei moma yenfa saa ntiase yi a yenya fa mpata da no hu no yensan ko Daniel engoma no ti aye nwotwe wo no chemu aye dunan no na afei yenkan ne enwene nsem no hu ye pa wo se na wo ka kire me se ebeko akosi anwumre ne anopa mpinu ahasa ansa na waye kronkron bia ho ye enti ne otwe adwuna kosi so no eye mpata da dwumadie no so na yehunu se mpata da dwumadie no mu anu osiesie kronkron bia ho ye no na esane ye mpata da ana atemuo don ema oman no ana se na ya atemuo mre ma oman no na saa emre yi eye emra na oman mu no ede ahobrase eba Awurade anim eye pa nti ensem no betimi so asa akoye biem se na beko akosi anwumre ene anopa mpinu ahasa ansana atemuo don no edu sesi ya hunu se atemuo don no ne mpata da dwumadie no emu nsem ewa ayonkofa kese pa enti asemu a Daniel ede mmre kasafa hui no de atwimi no mienu adwene akosi mmre pote pa atemuo don no hyase
Timinu no moma ensan ensi so biem. Ewo Daniel 8 verse 14 no. Asempa a wotwe adwena kosi so se ebekwa akosi anwumre ne anopa mpinu ahasa. Ansa na waye kronkron bia hoye no. Saa asemu yi epese atwe adwene kosi so se ebekwa akosi anwumre ne anopa mpinu ahasa. Ansa na atemu don no edu. Na enuanom ne adofonom ene ne bebusa ye ho se mre pote ben ena mpinu ahasa no hyase. Na mpinu ahasa no wasem kra atesen. Eye enam mpinu ahasa saa na yemfa no ewo saa nkomhya wo de ma dan ye yimu ana asesen kra. Enuanom ene adofonom wo twere kronkrum no nkomhya adesuam no twerɛsɛm ɛwɔ safoa bi atwasɛm ne omie no ensaka ansa na yatumi abue saa mpinu ahasa adesua a ɛfa atemu don no ho no emuye fisɛ saa mpinu ahasa no ngomhyɛ no mu bia ɛyɛ de ɛyɛ safoa ama yɛhunu mmerɛpɔte a atemu don no ɛhyɛ aseɛ ɛwɔ wiase abakɔsɛm mu. Anuanom ne adɔfo no moma yɛnkɔ ɛyɛ Numbers chapter 14 verse 34 na yɛnhwɛ sɛdeɛ twerɛ kronkron ɛde ɛma yɛnfa ɛda ɛwɔ nkɔmhyɛ mu ho. Awurade asɛm no sɛ ɛna a mode kɔsra asase no dodoɔ a esi adaduanan no mu no na monsoa mo amumuyɔ no mfirihyia aduanan dakoro nyɛ afe na mahunu mepoɔ a mapomo no. Asɛm a na Awurade ka kyerɛ ɔman no ɛne sɛ saa ɛna adaduanan a wɔn de kɔsra Kana asase soɔ ɛbaeɛ no wɔn nsoa wɔn amumuyɔ ɛyɛ mfirihyia aduanan adɛnti afiri sɛ wɔse wɔde dakoro ayɛ wɔn afe nti yɛnya adesua bi wɔ ha sɛ wɔ dakoro ɛwɔ nkɔmhyɛ mu no Onyankopɔn ɛde yɛ yɛn afe anaasɛ dakoro ɛwɔ nkɔmhyɛ mu egyina hɔ ma afe. Na afei nso Ezekiel chapter 4 enso so ɛma yɛ adesua bi ɛfa sɛ afe ɛna yana nkɔmhyɛ ɛka ho asɛm sɛ wɔde ɔka ɛda ho asɛm a moma yɛhwɛ Ezekiel chapter 4 verse 6 no sɛdeɛ ɛhɔ nso wɔka no ɔse na wowie yenum a sane da wɔn fi nifa so a Juda fie amumuyɔ adaduanan mede afe ma yɛ wo dakoro enti deɛ Onyame ma Ezekiel yɛ na wɔda ne mfe so adaduanan no ɔde yɛ nkɔmhyɛ ma Juda fie na wɔse yɛbɛba mu ɛwɔ adaduanan mu mfirinhyia adaduanan mu na wɔde adaduanan no mu da biara ayɛ no afe ti yɛnya adesua biem saa wɔ ha sɛ wɔ afe begyina hɔ ma dakoro ɛwɔ nkɔmhyɛ mu anaa nso sɛ wɔ nkɔmhyɛ mu no dakoro bi agyina hɔ ɛma afe ne saa enti no ɛneɛ na mfie mpinu ahasa ɛna na wɔka ho asɛm ɛwɔ Daniel ti nwɔtwetwe mu ayɛ dunan hɔ no Daniel chapter 8 verse 14 a ɛtwe adwene kosi 2300 days ɛho asɛm no na ebegyina hɔ mom ama 2300 years. Na kyerɛ sɛ asɛm a Daniel ti nwɔtwe nkyɛmu dunan na ɛka no sɛ ɛbɛkɔ akosi mfirinhyia mpinu ahasa akyiri ansa na atemu don no adu. Enti ene na ɛho akohia sɛ me no mmienu betimi abɛpensempensem mu ne ɛho no mmerɛ pɔtee a saa nkɔmhyɛ yi ɛhyɛaseɛ mmerɛ pɔtee a ɛyɛ mfirinhyia mpinu ahasa no ɛhyɛaseɛ yehunu mmerɛ a ɛhyɛaseɛ a yebehunu mmerɛ a ɛba na wieyɛ na yehunu mmerɛ a ɛba na wieyɛ a ene ne yehunu sɛ ɛbrɛ a yɛwura mu no ɛyɛ atemu don anaasɛ atemu don no adu ɛwɔ saa mmerɛ no mu hɔ ɛkorɔ no. Anuanom ne adɔfonom saa nkɔmhyɛ a yɛsua ho adeɛ a Daniel chapter 8 verse 14 ɛboa yɛn ameyate atemu don no ase no ɛyɛ asɛm a mpo Daniel ankasa teeɛ no wante aseɛ. Daniel chapter 8 verse 16 no ɛma yɛhunu ɛho adeɛ sɛ Daniel ante aseɛ. Ohyɛ aseɛ free verse 15 na Daniel sɛ na me Daniel mehunu anisoadeɛ no na mehwehwɛ aseɛ mehunu yɛ no hwɛ na obi gyina m'anim sɛ ɔbarima nsɛsoɔ na mete onipa ne Ulai nsunoa a ɔfrɛ me sɛ Gabriel ma oyinte adehunu no ase
Enti Gabriel ena wo kyerɛ sɛ wɔn kyerɛkyerɛ Daniel saa anisoade hunu a ɛfa mpinu ahasa no ase. We said Daniel ante aseɛ. Na ye kenkan verse 26 and 27 Daniel chapter 8 wɔn ɛbɛboa ya me ate aseɛ pefe sɛ Daniel nya saa anisoade hunu no wante aseɛ. Nyame asɛm sɛ wɔ sɛ na anwummerɛ ne anɔpa ade hunu a wɔkaeɛ no ɛyɛ nokorɛ. Enti so anisoade hunu no ano na ɛfa ɛna bebree ho. Verse 27 na me Daniel meyɛ samo na meyare ɛna bi ansa na meresɔre mayɛ ɔhene adwuma na adehunu no ɛyɛ me ahodwiri na obiara ɛnhunu mu. Ɛno nti yɛnhyia ɛwɔ ha yi sɛ Daniel ante anisoade hunu no ase. Anisoade hunu a nefa anwummerɛ ne anɔpa ho a nefa mpinu ahasa no ho no Daniel ante saa anisoade hunu yi ase. Na Daniel tinkro no yɛhyia Daniel sɛ Daniel ɛrebɔ mpaeɛ. Na bra ɔbɔ mpaeɛ no ɔsrɛ ma ne bɔne ɛne ne man Israel bɔne no. Gabriel a ɔbɛkyerɛkyerɛ no ɛyɛ Daniel tinwɔtwe ani so ade hunu mu bi ase no san ba ne nkyɛn ɛbɛkyerɛkyerɛ no deɛ na aka na ɛfa mpinu ahasa no nkɔmhyɛ no ho no ase. Na ɔman yɛhwɛ sɛ deɛ Daniel tinkro no kyemu a ɛyɛ aduonu hɔ no ɛtwe adwene kɔ saa nsɛm yi so. Daniel chapter 9 verse 20 to 23 no say na meda so merekasa na merebɔ mpaeɛ na mereka bɔne ne me man Israel bɔne na mede me nkotosrɛ mereto Awurade me Nyankopɔn anim mama me Nyankopɔn bepɔ kronkron na meda so merekasa me mpaebɔ mu no ɔbarima Gabriel a mehunu no anisoade hunu mu akane no tu ntɛntɛm bɛka me anwumere afɔrebɔ ebre no mu. Nti ebra Daniel gu so rebɔ mpaeɛ na ɔsrɛ ma ɔman Israel bɔne ne ɔno ankasa deɛ no ɔse Gabriel a odi kan de anisoade hunu no brɛ no Daniel ti nwɔtwe die mu no ɛsan ɛba ne nkyɛn. Verse 22 na ɔkyerɛkyerɛ me na wɔne me kasa sɛ Daniel afei mafiri aba sɛ merebɛma wahunu merebɛma wanya nhunumu. Nti Gabriel sɛ waba sɛ afei Daniel enya ntiaseɛ ɛwɔ anisoade hunu no ɔfa a wankyerɛkyerɛ mu no a titiriw na ɛfa mpinu ahasa nkɔmhyɛ a wɔse ɛno akyi wɔbɛyɛ kronkron bia hɔ yi no ɛho. Na verse 23 no wɔse wɔn nkotosrɛ mfitiaseɛ no asɛm firi bae na maba Rebeka akyerɛ wo ɛfiri sɛ wɔdɔ w'asɛm sɛ ntete asɛm no ase ne hunu adehunu no mu. Nti Gabriel ba sɛ afei Daniel nte mpinu ahasa nkɔmhyɛ no ase na wɔhunu mmerɛ pɔte ɛbɛhyɛ aseɛ na wɔhunu mmerɛ ɛbɛba na wieɛ na ɛba saa wɔhunu sɛ efiri hɔ kro no ɛna wɔbɛyɛ kronkron bia hɔ eyi. Nti Gabriel aba sɛ saa nkɔmhyɛ a Daniel ante aseɛ sɛdeɛ yɛdi kan kenkan Daniel chapter 8 verse 26 and 27 no Daniel afei deɛ waba sɛ Daniel nte aseɛ na ɛbra a ɔma Daniel nte aseɛ no ɔsan kan nkɔmhyɛ bi de hyɛ mpinu ahasa no mu na no na verse 24 no ɛhyɛ aseɛ ma yɛhunu no ɔse wahyɛ adapɛn aduɔson yɛda so gyina Daniel chapter 9 hɔ a ɔse na wahyɛ adapɛn aduɔson wɔ man ɛne wo kuro kronkron no so sɛ wɔnwie mmarato na wɔma bɔne nwie duru na wɔmpata amumuyɔ na wɔmfa daa tenene mmra na wɔnsɔ anisoade hunu ne adiyisɛm no ano na wɔnsra akronkronneɛ mu ade kronkron. Enti ɛbra Gabriel ɛboa Daniel ama wate saa mpinu ahasa nkɔmhyɛ a ɛma yɛtumi hunu mmerɛ atemmuo dɔn no hyɛ aseɛ no wɔka ho asɛm biom sɛ saa mpinu ahasa yi mu no wahyɛ emu adapɛn aduɔson ama ɛyɛ Daniel manfoɔ a ɛyɛ Israelfoɔ. Na kyerɛ sɛ wɔ saa mpinu ahasa nkɔmhyɛ mu no watwa mu adapɛn aduɔson ayɛ nkɔmhyɛ nso ama ɔman Israel. Na yɛdi kan asua hunu sɛ wɔn nkɔmhyɛ mu no ɛda egyina hɔ ma afe a yɛdi kan hunu sɛ ɛna mpinu ahasa no ebegyina hɔ ma mfirinhyia mpinu ahasa kyerɛ sɛ 2300 days no ebegyina hɔ yɛ 2300 years. Sesi a yɛhyia sɛ
watwa 70 weeks ana the pen your song every 2300 days ni mu. Enti si ebehunu de 70 weeks no nso gina ho ma gese ye de kɔ enamu ebu ehon nkomhye no sɛ de ye de kan nya nkomhye safoa sɛ ɛda egina ho ma afe no emu. Na sɛ ye de 70 weeks eba days mu a ebeba bɛyɛ 490 days. So we multiply 70 by 7 days a inim sɛ na wɔtwe bia mu no ye wo mu enam akomako enso. So we multiply 70 weeks by 7 days a obeba benya 490 days. Inti saa 490 days yi no ɛna watwa every 2300 days ni mu ama Daniel manfo a ɛyɛ Israelfo. Na yehunu sɛ wɔn komhye mu no ɛda egina hɔ ma afe. Ɛne na 490 days no ɛbɛyɛ 490 years. Enti ɛne na ɛyɛ 490 years ɛna watwa free 2300 years ni mu ama ɔman Israel. Ɛne no ma yɛnte ha yase ye pa. Enti saa nkomhye yi enyina wɔ ahyase baako. Si ehunu mmra saa nkomhye yi ɛhyase a saa mmerɛ pɔte no amu ɛna 490 years no mu ɛhyase ama Jewfo no. Saa mmerɛ pɔte no anso na ɛhyase ɛma 2300 years no. Na minua no ma yɛnhyɛ aseɛ ɛwɔ verse 25 no yɛhunu mmerɛ pɔte a saa nkomhye yi ɛhyase. Daniel chapter 9 verse 25 no say, na hunu na tie sɛ efiri asɛm a ɛka sɛ wɔn sane nkyekere Jerusalem insi na namu no soɔ dikosi obrempɔn a wɔsra no no soɔ yɛ adapen nson na adapen aduosia mienu wɔbɛsane akyekere mmrono ne afasuo nanso ahohiahia brɛ mu na ɛbɛyɛ. Enti sesia no ɔkyerɛkyerɛ yɛn afa 70 weeks nkomhye no mu ɛyɛ adapen aduoso nkomhye no ɛna ɔkyerɛkyerɛ nneɛma a ɛbɛkɔ so ɛwɔ mu. Na minuanom yɛdi kan ehunu sɛ 490 years ɛna no wɔde 70 weeks no ɛkasa fa ho. Na ɛbɛhyɛ aseɛ brɛpɔte nso a 2300 years no nso ɛhyɛ aseɛ. Na wotie kasa no ya wɔ sɛ brɛ ɛbɛhyɛ aseɛ no bɛyɛ brɛ a efiri nsɛm a ɛka sɛ wɔn nsa ne nkyekere Jerusalem ensi na namu no. Enti saa brɛ yi ɛna yɛ safo a ebue ɛyɛ mpinu ahasa nkomhye no ano. Saa ɛbrɛ a wɔka ho asɛm yi sɛ ɛbrɛ a ɔde bɛba sɛ yɛnkɔ kyekere Jerusalem no saa brɛ pɔte no si yehuna ɛna ne yehunu brɛ a 2300 years no ɛhyɛ aseɛ firi. Minua no moma yɛnkɔ Ezra ngoma no mu tie yɛnson twitwemu a yɛdum yɛnsa ɛne dunan no na yɛhunu mmerɛ pɔte a saa ɔhyɛ nsɛm sɛ wɔnkɔ kyekere Jerusalem na wɔnsi na namu no wɔde ɛmaayɛ. Ezra chapter 7 verses 13 and 14 no sɛdeɛ wɔde ɛma ɛwɔ ɛhɔ. Awurade asɛm ni ɔse se yɛhyɛ aseɛ firi ɛyɛ verse 11 a yɛbɛte nsɛm no ase yie pa. ɔse na ngoma a ɔhene Atazasta de ma ɔsɔfoɔ Ezra ɔtwerɛfoɔ a ɔtwerɛ Awurade mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ a ɔde hyehyɛ Israel no mu nsɛm no ne nsususuo nie. Atazasta ɔhene mu hene no de kɔma ɔsɔfoɔ Ezra ɔsoro Nyankopɔn mmara twerɛfoɔ a odi mu ne ade. Me na mahyɛ ahyɛdeɛ sɛ mahenie mu nipa biara a ofiri Israel man mu ne n'asɔfoɔ ne Lewifoɔ mu a wayi wɔn yam sɛ wɔbɛkɔ Jerusalem no wɔne no nkɔ. Efiri sɛ wasoma wɔ ɔhene ne n'agyinafoɔ baason no anim sɛ kɔ na kɔhwehwɛ Juda ne Jerusalem mu sɛdeɛ wo Nyankopɔn mmara a ɛwɔ wasɛm a ɛwɔ wɔn nsɛm no ɛteɛ. Enti yehyia ɔhene Atazasta sɛ wɔde ɔhyɛ nsɛm ɛma sɛ wɔn san nkɔ kyekyere Jerusalem bi mu sɛdeɛ wɔn mu nim fa wo Nyankopɔn mmara ho no. Na me nuanom mmara
Atazasta edisa o shensem yi maye no abakosem di ho adanse se na eye 457 BC mu. 457 BC mu. BC eye before Christ ansa na orebewu Yesu anasa ansa na Kristo eba emu. Enti saa emre mu 457 BC mu no ena saa nkomhya wode ema efa impinu ahasa no ho ehye ase. Na enuanom ni adofonom saa impinu ahasa nkomhya yi mu ena wose watwa emu 490 years ama oman Israel. 490 years a wode 70 weeks no gina ho ma ye won komhye ni mu e Daniel chapter 9 verse 24 no. Wose wo mu no wasan atwa emu 69 weeks a se wo nkomhye no hya ase free 457 BC e kro no a 69 weeks achiri no wose mu ena wo behu no Messiah eye obrempon no Messiah ase akire de wasra no. Nti eye 69 weeks achiri bra nkomhye no ahya ase every 457 BC mu no etwa se yehuno Messiah a ye Kristo Yesu se wode wasra no anase wasra no. Na minuanom se wo hwe se de ye kenkan free Daniel chapter 9 verse 25 no adesua no de mayen e wo ho no a eye de emma ye hunu eye enapen no adapen no se ne ebesi aye afa na mayen ka ya adwene biemu sa adesua ya adesua twasem no mie no to ye boas ne ye ti ase ye pa bi se beboa ya me hunu bra atemu don no ehye ase. Minuanom ye science su biem Daniel chapter 9 verse 25 no say enti hunu na tie se efiri asemu a ekase won sane nchekere Jerusalem ensi na namu no so dikosi obrempon a wasra no so ye adapen nso na adapen adiosia mienu obesane akekere mrono ne afasuo nanso ahwehia bre mu na ebeye sesi a wo ka adapen nso eni adapen adiosia mienu ho asem se ye ka adapen nso eni adapen adiosia mienu bomu a yebenya adapen adiosia enkono trese ye ka 62 weeks eni 7 weeks ebomu na ebema yenya 69 weeks na wose ebesi saa bre no so ena obesra obrempon a na gina homa Kristo Yesu no. Anuanom eni adofonom enti won komhye mu no wahye bre pote a Kristo Yesu obesra no. Na bre pote a no obesra Yesu Kristo no eye 69 weeks achiri ebra wa ma wo hyensem se won kwakekere Jerusalem no. Na menuanom yedi kan sua hunu se won komhye mu no eda egina ho ema afe enti ne mma yemu 69 weeks no emra enamu na amayetumi abu aba mfie mu nso se ye multiply 7 weeks by 69 weeks 7 days by 69 weeks ebema yen 483 days nkonta ye no asikire ni se wobo eye enanso a ye wona na awotwe mu saa empre ahodo adiosia nkono a ebema yenya eye ahanan adiowotwe miensa enam akomako ahanan adiowotwe miensa timinuanom na kire se ahanan adiowotwe miensa na ba be ye infrinsia ahanan adiowotwe miensa enti se nkomhye no hya ase afiri 457 BC mu kra ye hwehwe se infrinsia ahanan adiowotwe emiensa akiri no wo besra Yesu Kristo a ono ne obrempon no. Anuanom ne adofonom edien ena onyankopon de sra Yesu Kristo na yehuna ebeboa yen ama yate adesuan ase akwa akiri ye pa odofo bomoden ne nyantoboase e wo saa adesuan mu ye pa mama yenko asomafo nwuma no tie ye duchemu a ye aduasa enwotwe no. Acts chapter 10 verse 38 no erade asem no wo say Yesu a ofri Nazareth sede onyankopon de hon kronkron tumi ne de hon kronkron ne tumi sra no na ochini yo enie na osa won a obonsam hye won so no yade efiri se onyankopon ka ne ho enti aha Yesu ahunu se onyankopon e de hon kronkron ne tumi ene sra Yesu Kristo. Anuanom ene adofonom na wo asempa ngoma nimu no
edi no ho adanse me unu se bra wo de hon kronkron tumi esra Yesu Kristo no eye bra wo bɔ no asu moma yenko eye Lucas empatimi nsa no chemu aye aduonu ba akoni aduonu mienu no Awurade asem no wose na eba se obo man no nyina asu no obo Yesu nso asu na orebɔ mpaye no osuru buei na hon kronkron sane honam tibia mu te se buburo ba ne so na eni bi firi soro ka se wone medoba wona wosome ani enti so wohwe sɛ de ensam no kura bra wo de hon kronkron tumi sra Yesu Kristo eye bra wo bɔ no asu na menuanom emra na Yohane bɔ asu a wo de bɔ Yesu asu no twere kronkron boa yen ma yetimi hunu mre pote a na sa adwumadie yi ekoso no nti moma yenhwe eye Lucas empatimi ensa nchemu aye baako bepem miensa no yehunu mre pote a na Yohane bɔ asu ne mu yehunu sa abre ne mu be me yehunu mre pote a wo sra Yesu Kristo no se ye de ma nkom hye ba mu ana asesen o se na Caesar Tiberio ahenie afie toso dunum mu no Pontio Pilato di Judea amrado na Herodi di Galileo mansihine na ninua Philip di Ituria netra koniti asase so na Lasinia di Abeleni mansihine na Hana ni Kefa di asofo mpanino Awurade asemba Zakaria ba Yohane nkyɛn sere so verse 3 na oba Jordan ho asase nyinaa so bɛka adwensakra asubɔ a ɛde kɔbɔ ne fafiri mu enti ebra na Yohane ɛbɔ asuo no twerɛsɛm di ho adanse sɛ na ɛyɛ ɔhene Caesarea Tiberio aheni afia ɛtɔso dunum mu na abakɔsɛm yɛhunu sɛ saa bra na Caesarea Tiberio ahenie no adi dunum no ɛyɛ afe 27 AD mu na saa mre no mu pote nso ene obo Yesu Kristo asu menuanom sɛ ubu enkonta the 483 years eka ho ebu enkonta no afiri 457 BC eba edo beba bewie 27 AD mu na saa mre no mu pote pe ena Yesu Kristo nso wo bɔ no asu enuanom ni adofonom ye na Awurade Yesu Kristo a woyɛ me ne omienu agye nkwa no ne nkom hye a wo hye ifa ne dwumadie ho ene bra no ode ho nkronkro besra no eba mu pepepe menuanom ene adofonom eno nti na osomafo Paul eka no pefe ewo Galatifo eti aye enan no tichemu aye enan no Galatians chapter 4 verse 4 no ese na ebra no wie duro no Nyankopɔn soma ne ba owo no ma wo no mrase enti bra no wie duro no ebra 483 years efiri bra wo hye se won kɔkyekyere Jerusalem na won sisi na namu ewo 457 no ɛhyɛ ase no ebra no wie duro no pɛɛ no ɛna wo sra Yesu Kristo wɔde hon kronkron ho wɔde ntumi sra no bra wo bɔ no asuo no mu ɛwɔ AD 27 mu ɛyɛ de ma Daniel nkomhye no ɛba mu kama sɛ de wadi kan aka no na enuanom ɛne adɔfonom sɛ yɛ ba abɛtoa Daniel tinkron nkomhye no so a de bɛboa me ne omie no ame yɛhunu mmerɛ pɔtee pa atemmuo dɔn no ɛhyɛ aseɛ yɛnya nnuru hɔ na mmom no saa desua yi ɛboa yɛn ama yɛnya Yesu mu awerɛhyɛmu ɛyie pa nti moma yɛntoa so Daniel chapter 9 na afei yɛnhwɛ verse 27 no 26 no deɛ wɔtoa so ɛde ma yɛn wɔ hɔ ɔse na adapɛn adioso mienu akyiri no wo betwa de wasra no atwene a ɛrenka no hwee na obrempɔn a obɛba no bɛsɛe kuro ne kronkron bia no na nawie bɛyɛ enyinisamsoɔ emu na akodie beduru awie amanfoye a wahyɛ pintin no enuanom de afei wo 483 years no akyiri enkom hye no ɔtwe adwena kosi so no ene sɛ wo betwa de wasra no atwene a sekyerɛ ne sɛ de wasra no a yɛ Yesu Kristo a ɔno ne Messiah no obewu na ɔse ɛrenka no hwee
Yesu wu a owu ma yen, Yesu wu a owu ma owu yi wa senua no so no na enye ono anti ena owu yi wa senua no so. Yesu wo no nka no hwe enye de de nkwaje bi bebre ono amu na emom Yesu wu sebe ya yenum a ya mane afri onyankopon akwan ho, yenum a yetietie onyame mmra nsem so no Yesu wo no eye mfaso mom ema menumi no enuanom na enkom hyemu no na etwa se Yesu nso wu ebre poti mu nti moma yento aso ne yehunu mre poti ya enkom hyemu no oda na wadi se na Kristo Yesu ebewu ede agye menumi no nkwa no enuanom se wo hwe nkom hye no ba bia ya beduru ye pa yehunu se 490 years ena watwa every 2300 years no mu na afei eniema ebekoso 490 years no mu no eno ena wachre yen ewo Daniel chapter 9 verse 24 say enumu ena obewie mrato na wama bone awie duru enumu no obepata ama emumuyo na wafa na wode datene ne aba na waso ani so ade hunu ne adisem no ano na wode asra akronkron niemu ade kronkron nti 490 years ni mu no dwumadi a na bekoso mu no na 490 years no mu no ne 483 years e de babra wo sra Yesu Kristo ewo AD 27 mu na aka 7 years ewo 490 years ni mu ama na ba na wiye na no mu na Daniel chapter 9 verse 27 no ekasa se na oni bebrebe ye apam a emu ye den adapen baako sa adapen a aka ama sa 70 weeks ni nyina ba na wiye no ose emu sa 7 years a wode adapen baako a emu no yenim se nanso na ewom no edina ho maaye no enum no wose won be ya apam na de na bekoso ose na adapen no mufa obema aforebo ene ayaye de agyae na amanfo ye achiwade no atifi na oseyefo no befiri beba na ebekoso akosi se oseye pasa a wahye no pintin behwie agu amanfo ye no so enti wo chechemu ase eye Yesu a wono ne Messiah a wasra no no obemma aforebo ene ayaye de agyae na ebra Yesu bema ayaye de ne aforebo agyae eye bra ono ankasa nam ne wuo no so beye nsia na mu amasa aforebo ene ayaye de ayasua se na ekoso won tomadan ni mu no ho na minuanom se yeto yebu ase a adesuan yebenya emu ntiase ye pa enti sesi an yehunu se aka 7 years ama 490 years no aba na wiye na wo eye AD 27 mu a eye 483 years efri 457 BC ebra no no ene enim se wo sra Yesu Kristo na enuanom ni adofonom wo eye mfie nso a aka no mu no wo se emufa ena Yesu bema ayayade ani aforebo aba na wiye na kire se Yesu Kristo won kom hyemu no ebra wasra no ewo AD 27 mu no ye hwese nkom hyemu no Yesu ede infrinsia miensa ene fa na be ye adwuma 3.5 years enu nti na anya nwa se wo Yesu Kristo dwumadie mu no bra wo di infrinsia diasa a wo born was wo AD 27 mu wiye no ode 3.5 years ena ye na dwumadie kosi se 3.5 years no so ye mu no Yesu Kristo ede aforebo ne ayeye de ba na wiye ewo AD 31 mu na enuanom ene adofonom ye hwe Mark chapter 15 verse 27 na Mark chapter 15 verse 37 and 38 ma yehunu dwumadi e koso e won tomadan no bra Yesu Kristo jai ne home e wa asennua no so no mu no Mark chapter 15 verse 37 and 38 no say na Yesu de ne kese atia mu no owi e wa asennua no so verse 38 na ntoma edienu firi soro besi fom enti saade isi e de ye adanse se Yesu Kristo nam ni wuo ene na aforebo no so ama kane ayayade ani aforebo no agyae fi se ewie peyo e wo na aforebo kronkron a na koso e wo sabre no mu no ho timinuanom wo AD 31 mu a Yesu Kristo menu mienu kradofo no ehwie ni moja aguye no na nyamfomso
na nye mistake na de Emma Daniel nkomsha wa che afa adapen de oso no ho anase afa 490 years nkomsha no mu no abemu pepepe enuanom ne adofonom sesi ase wadwene de adesua na chi a mitidi so ne mba ya adwene se aka 3.5 years na ama nkomsha efa 490 years no ho no aba na wieye now the 3.5 years eka AD 31 ho a ede eba AD 34 mu na menuanom sa AD 34 ya wieye mu no ena nkomsha nso a na san eye apam a onyame ni oman Israel wo a na ye 70 weeks nkomsha no a ya kire mu se ye 490 years no eba na wieye na sa abrani mu enso na abakosem ma yehunu se oman Israel ekire won atuate ekire asempa a onyame nam Yesu Kristo mu dwumadi a woye no so agina no oman Israel epo saa asempa yi empo ema wo mutan onyame asafo a na wo mu kafa Yesu asempa no ho no saa oman no etan won na AD 34 mu ena wo si Stefano abo na eno na Acts chapter 8 verse 1 to 3 no ema yehunu sede dwumadie a ekoso ewo asafo no mu ebra Jewfo ekire watuate ewo sabra AD 34 a na 490 years nkomhye no nso aba na wie pepepe no mu no wo matuate a wo mo kire ma wo po won a afedie na wonye oman se onyame man ebiem fise na san nkomhye a wahya ma won no aba na wie nso de won atuate ene si a wo si Stefano abo no ekire se ampa wo mo nso so apo onyankopon ene nasem me ne mo kenkan chapter 8 verse 1 to 3 no say na Saul nso pene ni kum no so eye Stefano kum no opene so na o se na danwara na otai kese ba asafo a ewo Jerusalem no so na won nyina hwete ko Judea ne Samaria nsase so je asomafo no nko nso nipa adeferefo bi sie Stefano na osunu pi na Saul de oha asafo no shene afie mu kotwe merema ne ma wodi won kugu afiase anuanom se wo hwe ba bi a ya beduru ya yesia se bra AD 34 mu no o si Stefano abo no eye de ema otaye kese ba asafo no so na ma asafo no hwete free Jerusalem ma afi de wode asem no koma amamamufo enso endi se wadwene de adesua na chi ye pa bra 490 years no ba na wieye AD 34 mu no yewuno se afi de asomafo a na woka Yesu asempa no wasem no e de asem no ahwete afri Jerusalem a wode ema eye amamamufo enso so eso na anuanom sesi enum pempenso a ya beduru no yehunu se 490 years no nkomhye na ba wiye ewo AD 34 mu na ema oman Israel nkomhye a wo hyema a wono ba na wiye na ema wo wie duru se woye onyame eman na yehunu se ho akiri na asem no hyɛn hyeta kɔma amanaman ene na yensan kai adwene biem Daniel chapter 8 verse 14 asem a yekan no se wo se na ebekɔ akoduru anwumra ne anopa mpinu ahasa ansa na waye kronkron bia ho yi na emu ene yehunu se emu 490 years ena watwa ma oman Israel timinu no mama yenya nkonta kakra se wote 490 years every 2300 years mu a sen na ogidi sebeka so oye nkonta ne yi a hunu mere pote ya 2300 no eba na wie ya 1000 ka AD 30 ho fisunu se timu ena 490 years no eba na wie na minuanom se ye de ka ho ne hunu mere eba na wie se saa mere no nya ba na wie ya ensa na obeye kronkron bia ho yi ansatemu don mu ansa na atemu na minuanom de 34 18 yanom efono 1844 mu ena pro bia ho dwumadie a no osiesie ho yie no tagya dwumadie ase ntomadan no mu enti asem a Daniel eka se na ebekwa akoduru ene anopampinu aha sansa bia ye adesua ne asua beduru no eye de etwe adwena ko se beba besi 1844 mu no bia for eba no nyina
besi yen penso a samra make us 2010 yo emra ye mu no ma Christ esi kronkron bia ho ana wo siesi osoro 80 no Yesu Kristo edne dwumadi a na odi ewo kronkron bia ewo ntomadan ni mu no eba awiye na owura kronkron bia ho se wo hye dimadwumadi etwato okorase ama adasama nyina anuanom ene adofonom enti bra me no mienu timu yi eye bra Yesu Kristo yensofo panyin no ewo kronkron bia ho na dwumadi a ekoso no eye empatada dwumadi no kai se na empatada no esan eye atemuo edon ana atemuo mre ma oman no na saa kasa no na Daniel di 79 no chemu aye enso no ere kasa wa hei timu aye sanka ya adwene biem Revelation chapter 14 verse 7 was say na odene kase atia mu se munsuro nyankopon na munhyene munyam efrise na temuo don no adu na monkoto de woyɛ osoro ene asase ne epo ne asutire no enti de masansam yi nyina so de masansam yi tumi de hyɛ sansam yi mokna ene se efiri 1844 eba no nyina no emra ya timu eya atemuo don mu mra ya timu eya mpata da mremu a Yesu afiri kronkron bia ahyɛn kronkron bia ne saa enti no yen mu a yɛte saa mremu no onyame nkransem a ya abɔfo miɛnsa nkransem a ɔde mawiase mfa na nyina no ɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛnsuro no na yɛnhyɛ ne munyam adentia efiri sɛ efiri 1844 eba no atemuo don no adu na yɛnkoto de wɔyɛ osoro ene asase ene epo ene asutire no na anuanom ne adɔfonom empata da no sɛ de yɛdi kan asua no sɛ na san yɛ atemuo don ma ɔman no asekyerɛ ne sɛ bra Yesu Kristo wura kronkron bia ho ewo 1844 mu no osoro aseni adwa no atena se na yete atemuo don mu a atemuo asase ewo osoro na no na Daniel chapter 7 verses 9 and 10 no etwa ho mfoni kyerɛ no enti osomafo odifo Daniel a onyankopɔn yi saa ni soade hunu epinu aha sankom hye no ho kyerɛ no osan so twa no mfoni efa osoro aseni adwa no dwumadi ho sɛ ne ebesi aye ho tuma yɛnkɔ Daniel 7 verses 9 and 10 na yɛnte adesua ase ye pa Awurade asɛm no sɛ mede hyɛ ara kosi sɛ osisi adwa na obi a wadi na pii betena ase na tade hoa sɛ nsukyerema na ne tirinwi hoa sɛ odwantin enwi fitafita na dwa ogyaframara nko ne ntwahonam ogya a erefranam ogya te sɛ subonten sini free nanimu bai mpempem som no na mpem du bubruja gina nanim na wɔtena ase sɛ ɔrebu atan na obuebue ngoma ne mu nti mfoni a onyame twa Daniel fa eye osoro atemuo adwa no asenie hono no wohunu sɛ adwa bi si wo esi enwa sisi wo na afei de wadi na pi no abetena se na afei Daniel se wo hwɛ no wohunu sɛ eye mpem du abɔfo bebree atwa eye ahenwa no ho ahyia na wo se wɔtena ase sɛ ɔrebu atan na obuebue ngoma no mu enti we ni mfoni a efa osoro aseni adwa no ho a ehya ase afiri 1844 mu eba no ewo kronkron bia ho na anuanom ne adɔfonom saa dwumadie yi toye no watena se a woredi yasem eno nti atemuo don no adu eno ne asem no a onyame ede ma yen ewo awebre mu na wahya ase ebuebue ngoma no mu enguma ye krata efa me no mienu asem no obiebue mu na bra de wadi na pi no tena ase no Daniel say hunu ade bi efa Yesu Kristo a ba de wadi na no ho ewo kronkron bia o me nhye sansem yin so Daniel chapter 9 verse 13 and 14 was say me de hye anadwo ade hunu no ara na hye obi a wote se onipa ba nam osoro mu nunkum reba na oduru de wadi na pi no nkyɛn na wo manu pinchen nanim na wono na wode tumi ene animonyam ene ahenie ma no ma aman nkrofo ne kasa hodo nyina som no
ni tumi ye da tumi a erentwamu da na nahinie ye da na nahinie ye de erensaida anuanom ne adofonom nti wo bra 1844 mu no osoro aseni adwa no tena ase no Yesu Kristo a ono ne onipa ba no enso so firi kronkron bia ho eba kronkron bia ho ba de wadi na pi no nkyɛn na atemuo no ɛhyɛ ase na enam sa atemuo dɔ no wadu nti no onyame to nsa frɛm ni mienu nyina ne wiase mu nipa nyina sɛ yɛnsoro Nyankopɔn na yɛnhyɛ ne monyam firi sɛ na atemuo dɔ no adu efiri 1844 ɛba no na anuanom ne adɔfo no ɛfa saa atemuo a ɛkɔ so ɛwɔ ɔsoro no enti so obi betimi adwane afiri saa atemuo mu ana Onyankopɔn ɛnam ne ho nkronkron nkyerɛkyerɛ a wɔde ma Paul so ka ne pefe ɛwɔ Korintofoɔ nwoma ɛtɔ mienu tie yɛnum kyekyɛmu a yɛ edu ɛsɛ na etwa sɛ yɛn nyinaa yɛkɔpue Kristo atemuo adwa anim hɔ na obiara anya deɛ ɔnam nipadua so yɔɔyɛ no papo bɔneo sɛdeɛ ɔyɔɔyɛ no anuanom ne adɔfo no saa atemuo a efiri 1844 ɛkorɔ no wɔhyɛ aseɛ ɛwɔ ɔsoro no onyame asɛm ne sɛ etwa sɛ obiara kɔpue atemuo adwa no anim na wanya deɛ ɔde nipadua yɔɔyɛ sɛ yɛ papo so yɛ bɔneo wanya deɛ ɔde nipadua yɔɔyɛ so akatua pɛɛ anuanom ne adɔfo no saa Onyankopɔn atemuo a ɔnam mmaransɛm du no so bebu yɛ atɛn wɔ ho no so bɛyɛ dɛn ɛna me nomienu atumi agyina ɛwɔ saa atemuo yi mu sɛ wɔfrɛ me nomienu asɛm ɛwɔ ɔsoro asɛnnie adwa no anim na wɔahwehwɛ me nomienu nsɛm mu a enti so sɛn ɛna besi yɛn James chapter 2 verses 10 to 12 no moma yɛhwɛ sɛdeɛ ɛde ma yɛn sɛ Onyankopɔn ebegyina ne mmaransɛm du no so ɛna bebu yɛ atɛn James chapter 2 verses 10 to 12 no ɔse na deɛ obedi mmara nyinaa soɔ na ɔbɛto biako no na wadi ne nyinaa ho fɔ efiri sɛ deɛ ɔkaa sɛ nsia awadeɛ no ɔkaa nso sɛ eni awu na sɛ wo nsia awadeɛ na wodi awu a na wayɛ mmara no tofoɔ monka saa na monyɔ saa sɛ wɔne a wɔnam adehyidie mmara no so rebebu wɔn atɛn enti nea onyame bɛgyina so de abu wiase nyinaa atɛn ɛwɔ atemuo dɔn a ɛhyɛ aseɛ firi 1844 ɛkorɔ no mu no ɛyɛ mmaransɛm do no ɛnum na ɔma mu nhwɛsoɔ mmienu sɛ ni awu nsia awadeɛ sɛ de ɔde maa wɔ verse 11 no mu anuanom saa mmaransɛm do onyame bɛgyina so de abu yɛ atɛn no ɛno nso ne yɛde kan atiatia so yi Romans chapter 3 verse 23 no ma yɛhunu sɛ na yɛn nyinaa yɛ bɔne na Onyankopɔn animuonyam abɔ yɛn na bɔne enso so ne mmarato sɛdeɛ 1 John chapter 3 verse 4 no da no wadi no enti yɛn nyinaa yɛtietie onyame mmaransɛm so enti wɔ asɛnni adwa no anim ankasa no akatua a ɛsɛm ne omienu ɛyɛ afɔbuo a ɛkyinye bia ni ho anuanom sɛ yɛfrɛ me ne omienu asɛm ne yɛni ntamgyinafoɔ bi ne yɛni okyigyinafoɔ bi ɛwɔ soro asɛnni adwa no anim a deɛ ɛyɛ akatua ɛyɛ owuo deɛ ɛyɛ akatua ɛyɛ ɔsɛeɛ na me nuanom brɛ adesua wei ba na wie yɛfa atemmuo dɔn wɔ ɛhyɛ aseɛ firi 1844 no ho no deɛ ɛbɛyɛ na me ne omienu bɛtumi agyina atemmuo brɛ te sɛ mu no saa asɛm a ɛde ba na wie dwene ho yie paa na ma saa asɛm yi ɛnyɛ wakoma so adeɛ ma saa asɛm yi anam a ɛto nsa frɛ no ɛnyɛ deɛ me ne omienu bɛtu ho anamɔn firi sɛ ɛno ne kwan a me ne omienu bɛtumi afa so na atemmuo dɔn yi mu no yɛtumi agyina John chapter 3 verses 18 and 36 no Awurade asɛm ni ɔse deɛ ɔgye no die no wɔmmu no atɛn na deɛ ɔnye nie no wabu no atɛn dada sɛ wanyi Nyankopɔn ba korɔ no din no anie duru bebi ɛka Yesu ho asɛm a na nipa bo afu sɛ o me deɛ Yesu deɛ memfa ne ho adɛn na menye Yesu nie me nuanom sɛ yɛte aseɛ sɛ bra yɛte mu yi ɛyɛ atemmuo dɔn mu na yɛnsɛm o daadi na ɛba ɛwɔ ɔsoro asɛnni adwa no anim na sɛ yɛnya okyigyinafoɔ bi a akatua da hɔ ma yɛn ɛyɛ owuo ɛne wɔsɛe a sɛ yɛte aseɛ saa ɛbɛyɛ deɛ me ne omienu bɛboa yɛ paa na yɛhunu hia sɛ Yesu Kristo yɛyɛ no yɛagye nkwa na yɛhunu hia sɛ yɛyɛ Yesu Kristo yɛn nkwagye wura ne yɛadeɛ nyinaa me nuanom moma yɛmfa gyidie a ɛwɔ Yesu mu ɛde nkwagye ba ho asɛm ni agorɔ firi sɛ ɛmmra yɛte mu yi ɛyɛ atemmuo dɔn mu
emra yetimu yi nhwemu atemu a ekoso ewo soro wo menumie no dwumadi ayayemu na me nuanom me hwe John chapter 3 verse 36 na sembi oka wo hokora o say na de woje oba no die no ewo dankwa me nua sa woje Yesu Kristo di a enya de a owuo da ho ma wo enya de a osaye da ho ma wo de woje Yesu nyame ba no die no ewo dankwa me nua memfa nkwa de ho asem ni agoro Erade Yesu do nti na wode ne kra aba afode ma wo no eno nti na o ma ya ye de eni aforobo ba na wieye ewo AD 31 mu ebra enkom sha wo hyefa ne ho no eba mu pepepe no Yesu do eno nti na bra ebra no wie duro no oba ye be ma enkom hye wie duro be wu yi de ne kra be ba afode ma yen na wonam na afode bo kronkron so ayemi no mie no sofo panyi a wa ye dwumadi ama ye wo ntomadan ne mu na wo ye dada dwumadi ma yen kronkron bia ne mu wa yara sa dwumadi no wato so wa ya efri AD 31 mu a Yesu shen wo soro wa ya sa dwumadi ya wa ya kosi 1844 mu a wo fri kronkron bia ho ko kronkron bia ho ko hye dwumadi atwa to ase na sa dwumadi yi ema eye atemu don no hyase atemu don no adu ama ye ne ete ase efri 1844 mu ti ye ne ete ase 2010 ene de etemu kopim bra Yesu be wie di dwumadie wo kronkron bia hoi no mra ye timu no eya atemu don na mra ti sei mu ena Erade ton sa friend say Yesu aforebo a waba ama ede dan kwan bra ye no eni se ye tietia so enuanom ni adofonom ti Erade Yesu asem no ye to aso John 3 verse 36 was say na de ontie oba no renhunu nkwa o menuanom we ya arehosem say ye po Yesu Kristo nkwaje Erade ayi no adi ama ye no a Erade asem no say ye renhunu nkwa na oto aso was na Nyankopon abufuo eda no so menuanom kai say wo Getsemane trom wo firi ho kro no onyame abufuo a owotia bone be hwe Yesu Kristo so sa abufuo yi sa kruwa yi ya nyame abufuo na Yesu nom ano e wa asenua no so na wonom ano ma obi biara obenya ne mugidie ama wanya dan kwa no menuanom say ye po Yesu ye po nkwaje kese ene wogie onyame yi no adi wo Yesu mu no a ene na de ye ka no say abufuo a onyame de ma Yesu nom ano no yensu nom ano awiebre mu na ebeye de ehu ye pa menua ye ntumi nom saa abufuo ya no eno nti Erade to nsa fram no mienu say wo atemu don yimu no menu mienu ensachra yadwen menu mienu nje Yesu ni anya Yesu ya age nkwa Yesu ya Erade Yesu ya entrene Yesu ya nsofo panyi menuanom Yesu nkwa na betumi agina mayen wo soro aseni adwan wanim ama yenya afọbuo biara eno nti ena wo Roman fo ngoma no mu no etia yan watwetwemu a ye ba kono somafo Paul kan pefe se ene afei afọbuo biara ni ho ma woni a owo Kristo Yesu mu menuanom se ye fa Yesu aye nkraje nkwa eni das won sem ene se afọbuo biara eni ho ma yen e wo soro aseni adwan wanim enam Yesu aye nchidinafo Yesu aye ntemdinafo Yesu aye lawyer e wo osoro aseni adwan mu nti no ye be yenkunimdefo enuanom eni adofonom sa Yesu a waye yen kwaje ewura waye yen sofo na ne mu wode nkwaje abre no ono ena woto nsafre obi biara a wogi ne die obi biara a ofa nasem obi biara oba ne nase e wo John chapter 14 verse 15 se wodomia di mashede so enuanom eni adofonom ya nipa bebre di akinye e wo emransem du no se ebeye sutie e wo Erade asem ho ni afa nyame asem se ne etie pote ni edi so se ne ese na Satan a na ni abre se de 1 John chapter 3 minua ene me nsa asem mi so 1 John chapter 3 verse 8 no se de onyame da bibia di e wo Satan ho 1 John chapter 3 verse 8 no wo se de oye bone no firi obonsam efiri se obonsam na ofiri mfitiase eye bone Satan ene di kan ye bone yedi kan unu se e wo 1 John 3 verse 4 no se obiara wo ye bone no oye de tomra na bone ne mrato endi Satan di kan tietia nyame mra nsam so na ewie bremu ibra yeti atemu don mu no Satan man chechira e koso se o nyame mra nsam du no ho hia asofo pii na echechire difo pii na echechire
na asɔfoɔ ɛyɛ asɔfoɔ kukudan enso na ɛka nti ama nipa bebree esunti ɛwɔ sansɛm yi ho sɛdeɛ Malachi chapter 2 ɛka ho nkɔm hyɛ ɛto hɔ dadaada no. Malachi chapter 2 we have verses 7 and 8 no enuanom ɛne adɔfonom ɛnneɛma awiebrɛ mu etwa gu a ama nipa amane afiri Awurade Yesu mmra asodie a wɔde ama n'akyidifoɔ no ɛyɛ deɛ ama nipa bebree amane ama nkwagye a adaade wɔ Yesu mu no yɛtoto no ase. Malachi chapter 2 verses 7 and 8 no or say na ɛsɛ sɛ ɔsɔfoɔ ano kora nimdeɛ na wɔhwehwɛ mmara firi n'anumu efiri sɛ asafo Awurade bɔfoɔ ne no nanso mo afiri ɔkwan no so amane mo ama nipa bebree asunti mmara no mo sɛe Lewi apam no asafo Awurade ɛna wɔseɛ ɛna asɔfoɔ kukudan bebree na kyerɛkyerɛ sɛ onyame mmara nsɛm ɛho hia biom enti ama nipa etietia onyame mmara nsɛm du no so ɛwɔ atemmuo dɔn yi mu efiri 1844 a yɛn yɛte atemmuo dɔn yi mu a etwa sɛ nka yɛni kɔ onyame mmara nsɛm a obegyina so abu yɛn atɛn nea yɛsiti ama Yesu a ne mu ama yɛn kwagyeɛ na yɛdi ne mmara nsɛm so no saa mmara te sɛ yi mu yi ɛna Satan ɛnam nkyerɛkyerɛ a ɛte sɛ nyame mmara nsɛm ho hia so ɛdaada nipa bebree me nuanom ɛyɛ awerɛhosɛm na Awurade Yesu a wɔdɔ me ne no ama nsɛm yi mu ada hɔ kan sɛ bɛyɛ a me ne no hwee yɛnnua yɛn me nuanom bra yɛte mu yi ɛyɛ atemmuo dɔn no adu na deɛ yɛyɛ biara bɛbɛ kyia yɛn ɛwɔ atemmuo mu hunu sɛ nyame nam yɛn nnwuma so na bebu yɛ atɛn na yɛn nnwuma nso yɛ nneɛma a yɛyɛ sɛ ɛyɛ nyame mmara so akwan deɛ anaa deɛ tie o nyame mmara ɛso adeɛ anuanom ne adɔfonom Satan edi kan tie o nyame mmara nsɛm so na ɛma wɔpamo no firi soro na wonim sɛ obiara a odi nyame mmara so ne kwan so wɔ Yesu mu gyidie mu no ɛbɛtumi aba wɔ soro na wonim saa no wɔn na hwere soro na wɔn pɛ sɛ yɛnya hɔ banti no wɔfa kwan biara so obetimi so na ɔma yɛn nso so yɛadwene firi nyame mmara nsɛm so nanso me nuanom yɛn yɛ bɔne ɛho akatua yɛ owu a ɛde brɛ yɛn no ɛna ma Yesu ɛda ne ho adi mu yɛn si 1 John chapter 3 verse 8 no so bi wɔ se na deɛ wɔyɛ bɔne no efiri ɔbɔnsam efiri sɛ ɔbɔnsam na ofiri fitiaseɛ yɛ bɔne na yɛn nti na onyame ba no bɛyi ne ho adi sɛ ɔbɛsɛe ɔbɔnsam nnwuma me nuanom saa ɔbɔnsam nnwuma a wɔde ɛma yɛn ma ne firi nyame mmara ho ma yɛtietie nyame mmara ho no Awurade Yesu nam n'afɔrebɔ kronkron no so Awurade Yesu nam n'asɔfo dwumadie no so Awurade Yesu nam ne dwumadie kronkron no so asɛe ɔbɔnsam nnwuma no me nua Yesu mu gyidie ɛyɛ tumi na ɛma Yesu nkonimdie ɛbɛyɛ wo nkonimdie ɛma Yesu dwumadie a wadi ama yɛn ɛde nkwagye abrɛ no ɛbɛyɛ wo dea ɛbrɛ mu ayɛ krado sɛ Awurade Yesu mu ɛnyɛ me ne omienu agye nkwa na ɔmfa me ne omienu nipadua nyɛ yɛn deɛ ɔpɛ ɛwɔ akoma so de sɛ ɛbrɛ yɛte atemmuo dɔn mu no wode ho nyina bɛma Yesu sɛ asɛm biara a ɔka kyerɛ wo sɛ ne ba a wagye wo ayɛ wo foforɔ no wobɛtie na wo so wobɛyɔ ɛne adan ɛna wonka me ho ma yɛ mmɔ mpaeɛ yɛn agya yɛda wase adesua a wode ama yɛn hunu sɛ yɛte atemmuo dɔn mu agya yɛde brɛ mu asetena adi agorɔ akyɛ agya yɛatena bɔne mu na yɛayɛ de yɛpɛ akɔneasa pii mu na so na mo asɛm so atwene adwene sɛ bra yɛte mu no efiri 1844 ɛba no nyinaa no ɛyɛ atemmuo dɔn mu Awurade yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn mfomsoɔ ne yɛmmra toɔ nyinaa kyɛ yɛn yɛtiatia wo mmara nsɛm koro yi a wobɛgyina so ɛde abu yɛ atɛn no so yɛayɛ mmɔfra asoɔdenfoɔ yɛayɛ nipa a yɛayɛ yɛn ho ahopɛfoɔ yɛamane afiri wɔ Awurade wɔ mmara nsɛm ho yɛn mpaebɔ no sɛ hu yɛn mmɔbɔ ne fa yɛn mfomsoɔ ne yɛmmra toɔ nyinaa kyɛ yɛn agya yakoma so adeɛ no sɛ yɛyɛ yɛn Awurade Yesu Kristo yɛn Awurade ɛne yɛ agye nkwa agya ma ɔnkyena yakoma mu ma onni yɛ nipadua so hene agya yɛte aseɛ sɛ sɛ wɔtɔ yɛ aboɔden ne mogya mu yɛte aseɛ sɛ sɛ wɔn na yɛ nsɔfo panyin agya yɛpɛ mu nyinaa ma wo sɛ agya ma Yesu ne yɛ abrabɔ so hene ma ɔnyɛ yɛ Awurade ma ɔnyɛ yɛ agye nkwa ma ɔnyɛ yɛn nsɔfo panyin ma ɔnyɛ yɛn ntam gyinafoɔ na ɛbrɛ te sɛ yi ɛwɔ atemmuo dɔn yi mu no wagyina ma yɛn wɔ atemmuo dwa no anim na wasɛm a waka wɔ Romans 8 verse 1 abamu ama yɛn sɛ ɛne afɔbuo biara nni hɔ ma wɔn a wɔwɔ Kristo Yesu mu no yɛn nso so saa bɔhyɛ yi ayɛ yɛn dea yɛda wase sɛ adesua yi waboa yɛn na yɛtumi ate aseɛ abɛduru saa yɛn mpaebɔ no sɛ